Baba Mwakwa ba fensem ni nchebo no mede twaso amam. Adwadifo ne akwantufo bi a wonom enam bebie ni ekwan so meche bebie ni anua so bekwa mensi ni mu Western North Bantem ni mu no wode ensema wodo tudwetire sade ekwan ye wonom enye no ama adwuma kora ye den pantie nei wode adehode atumpanimfo nim se wonhwe no wonsiesie wakwan wodo ma wono. Adwadifo ene ahyenkafo a wonom ene yamaniboni etwetwe nkomo no akire mu se hawo a wonom na mu a wonom adwuma mu no ya de ai hadwene pa wonom eda na di se ahyenkafo yi woni adwadifo no eye adwuma ewo bia baako ne senti edru edwada emadwom honom ekire pa na yesan se de ateche ewo station honom ninti no edru sutobre a wonom ntimi mfa hyenkora eni akoniaba ewo station honom bewi akire no na wonom ankesese wobadwom ho ebeto ade efi adwadifo no honom no wonom emma wonom enam akwanya so ede adesrade ato mpanyimfo anim se womeye wonom emmoa na ye bola no ayahamma kura utu ani baabi enye ena afi so esuo no to ateche no efa ha nyina unya baabi tu na ezi toilet no so se na esiti ya no nyina ya baso enti se dura homache na wanya ntantem pa obeye agu ti eso mo bomode ana ne omuye no osoro ho no mo bomode akoye maye wa ase edu market day especially market day say bo mano adwadifo o ma se no manager kwani nyina aboso ka uya makwa unya baabi ntuka imfa eno so ndanche nsuo to wa ase a unya adaje wa ase aya ateche basa ya transa anso ache so ya papa mo ani empenfo start asana yeso yeba so stay there atia na tie so Paul Ando bebie ni anua so bekwai mensini krache wo yi sansem a adwadifo ni ahyenkafo yi edi tudwa ano no ene wo kire mu se mensini no eni sika ne senti ena wontumi ensiesie ebia honom ema wonom no ne senti adwadifo ni ahyenkafo no wontua wonom to se de beya mensini no ebetumi aye ensiesie dwumadie ama wonom se de wonom epe no se assembly no revenue na ebe generate wa ha no eno abia na challenges na ye ba ye hu no ye di bi be de ebeye ba ekamia ye say sa generation of revenue no a adwadifo no ne omo a edi so me no akachi enti say identify challenges no kra na